Maa ne so o. Yɛwɔ Bible kuro a ebifo kosua kasa prɛko kyena pere bodua pɛdeɛ. Wokɔ yɛn asɔre? Mekɔ House of Mercy. Pagya yi. Bɔ wo din ɛyɛ me. Pakyɛ ɛyɛ me Mercy Frimpong. Mekura Bible. Mekura Bible. Sɛ asɛm a yɛka yi. Sɛ asɛm a yɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Nyame boa me. Nyame boa me. Order. Mama Mercy asɛm bɛn na ade abɛda yɛn? Pakyɛ ɔyɛ mmerɛ kakra yi atwa mu. Ɔpanyin bi te ɛbɛhan dan wɔ yɛ dan n'akyi o. Na ɔhu mi na ɔsɛ ɔne wɔfa ase bi wɔ ɔde ne bɛma ma awareɛ. Gya ɔyɛ panyin. Ada ɛdeɛ na woyɛ woyɛ yɛ ho yi. Me ba me ba no de nan no ɛwɔ ɔyɛ panyin nti mantwe n'ano anwo fam. Ɔbɛka kyerɛ no paa sɛ ɛnna me ne maame bɛyɛ dɛn ɛbɛdwen ho. Na agya mo nso yɛ mpanyinfoɔ mo nso ama madwen. Nti ɛyɛ mmerɛ pa mu no me ne bɛrima yi Na ne wɔfa ase ne wɔfa he? Besia ase hɔ bi. Ɛna na wo so wote besia ase hɔ bi. Ɛna wonim bɛrima no. Ɔde me nim bɛrima Na wonim no. Mebakyɛw daabi. Nti papa no bɛtena mo ma ntamu na ɔso ɔde ne ne wɔfa ase bɛma wo. Ɛna ɔkaa wo maa no. Yoo, ɛnɛ mmerɛ mu awieɛ bere yi. Ka sɛ. Ɛna nti na ɔhan ɔbɛhan dan wɔ yɛ side hɔ nom. Nti ɛhɔ na na me ne no wɔ. Ɛwɔ hɔ a meda me meda me fie nti ɛdɔ anwummerɛ a na mekɔ. Akɔda ne hɔ. Akɔda na anapa maba abɛyɛ adeɛ ama me maame. Ayoo. Nti ɛhɔ na nyinsɛn no baeɛ. Nti nyinsɛn no baeɛ mu no mesesa a ɔtuu kwan na ne rent time aso na ɔmu retu no. Nti mesesa me ne nneɛma baa me dan mu hɔ. Na me maame nni hɔ. Ɔbaeɛ na ɔse ah na aberanteɛ ɔfiri he fa? Wobɛgyee no bɛtenaa wo dan mu? Mepakyɛw ae. Na ɔse aberanteɛ na mese oo ɛyɛ papa no ɔɔfa ase no a ɔkaa sɛ ɔde ne maa me no ɛyɛ ne nneɛma. Oh bɛrima deɛ ɔka sɛ ɔpɛ wo a ɛnni kwan sɛ woyɛ biribi ma no nti nyɛ hwee ma memfa ne ma no na me ne no nyinaa ntena. Nti yɛtete hɔ yɛtete hɔ a nyinsɛn Sompa ba. FM. Saa tam wo na ayɛ de adwuma? Mepakyɛw na me mekye ɛyi spring roll. Ɛna na ɔno nso ɛ? Ɔno nso yɛ ɔno nso yɛ ɛyi steam mɛna. Nso yɛ adwuma. Yo, wohyia no no ɛdii sɛn ansa na nyinsɛn no reba? Oh, mehyia no ɛkyɛɛ kakra sɛ me manhu no atoa nso nyɛ hɔ na mede me ho maa no. Ɛna me deɛ nyɛ da maa de ho kɔmaa no, wo deɛ sɛ kyɛɛ sɛ wode wo ho ama no, ɛdii sɛn ansa na wonyem? Ɛkyɛɛ bɛyɛ sɛn? Mepakyɛ no deɛ mentumi maa. Sɛ ebi ɛtena dii mfeɛ mmienu, afe ansa na menyem, ɛdii sɛn? Mepakyɛ fa sɛ yɛnya 4 years ansa. Sɛ na wonyem, yo ka sɛ. Nti menyem wɔ no mu wɔ no, na mayɛ aseɛ mmea mekɔ na menim sɛ menyem. Ɛna me maame rɔhye na ɔde me kɔɔ ɛhɔ hospital. Wo maame na ane baeɛ? Yɛn nyinaa na na ɛte yɛn nyinaa na ɛte fie baako. Na maame de me kɔɔ Madonna. Nti ɔmo twaa me scan na ɔmo sɛ menyem. Manyem bosome 2 ama na ebi abɛtɔ so. Nti me ne no wɔ hɔ a na meka kyerɛ no sɛ menyem. Nti ahomakye ɛda hɔ a. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Akɔbɔ yɛ abɛyiyi ɛda mu hɔ nneɛma no nyinaa. Ah mekɔ a mante n'ase na mese ah mankasa. Na oyii me hwɛɛ no ma no twee nneɛma nyinaa nti adeɛ kye a meka kyerɛ maame sɛ bra pɛ a yɛ adeɛ bi ama no yɛ me a menim ade koro a mayɛ no wasesa ne dan mu hɔ TV biribiara si because na me ne no te hɔ me ne no nya issue bi ɔka kyerɛ me sɛ ɔbaa deɛ ɔne wo te na ɔne wo te a na ɔgya wo a ne pin koraa no ɔma ne nka wo ne dan mu na ɔka to hɔ na ɔtwe ne ma no kɔ emu a chop money ma mekɔ hospital mekɔ antenatal koraa na mekɔgye sika ɔsɛ mekɔbɔ besia na mesɛ ah ɛsɛ wopɛ sɛ wotɔn wo ho anaa mekɔbɔ besia wɔ ho ahɔ nti ɔmaa ne nua boy bi wɔ hɔ yɛfrɛ no Kwekus na ɔbrɛ ɔbrɛ me ebi a 50 cedis na mede kɔ. Afei meyɛ ne saa nti like show deɛ ɔka kyerɛ me sɛ mate sɛ yɛsɛ yɛkɔ antenatal yɛngye sika na mesɛ ah yɛngye sika sɛ yɛ antenatal ɛyɛ ɛhefa na wokɔ hospital na akɔ yɛsɛ yɛngye sika ada yɛda asɔ ɛyɛ hospital da na ɛyɛ wo maame ne wo papa na ɛsi yɛ ana ɛna yɛngye sika nti ɛwɔ hɔ a na me ne nua girl bi so ɔno nso yɛfrɛ no Ata me ne no na ɛwɔ anim abɔnten ɔno ne ba no ɔno a na bɛgyegyegye no kakra ɔyɛ sɛ Ata deɛ ɔba sɛ mempɛ kwan aba na de mefa so because mo nyinaa wɔde makɔ nkuro mu nyinaa akɔkyerɛ abusua na afei manyem na yɛka sɛ me ne ne mmra baabi a ɔmpɛ sɛ ɔbɛba mente n'ase na meka kyerɛ maame na mesu na meka kyerɛ maame sɛ mepɛ sɛ mesɛ nyinsɛn no ɔmo yɛnsɛ nyinsɛn na medeɛ me mentena me baabi no because bɛrima a mema yɛ m'adwene sɛ ɔpɛ me ɔma m'ani gye no hwɛ deɛ ɔkwan a ɔpɛ sɛ ɔde me fa so. Meka kyerɛ maame sɛ nyɛ hwee kakra kakra didi mu a ɛna awareɛ no sa ɔmo ɛsa yɛ wei ɛsa bɛ. Awadeɛ no ɔyɛ wo ho adeɛ na ɛno awadeɛ awadeɛ na ɛne sɛn? Ɛɛ mo deɛ mo awaleɛ awaleɛ naa na ɛwɔ ɔmo tirim ɛna ɔmo di nkwasi asɛm. Ɛna mpatwɛ ne sa bɛka mo ɔmu na ɛte hɔ. Wosan ne ne tenaeɛ? Mepakyɛw ae. Saa tam na me ne na ɔno ɔte ne baabi na me nso mete me baabi. Ɛndeɛ nka hwee nso woda so ne ne wɔ hɔ. Meda so ne no wɔ hɔ nti ɛkɔtwaa scan no wie no ɔkaa sɛ awiei no akwadaa no pɛ sɛ ɛsɛe nti ma menkɔda ne hɔ biom nti na me menkɔda ne hɔ ara kɔpem sɛ menyaa 9 months. 9 months nti nsuo guu me saa nti na mennim ade korɔ nti awoɔ kaa me koraa manka ankyerɛ no nti ɛka kyerɛ sɛ me ne no Sompa ndura hospital FM. wankɔ ɔka kyerɛ me sɛ wakɔyɛ adwuma na mese ah wodeɛ meka biribiara kyerɛ wo a womfa w'adwene ma me adɛn na woyɛ saa nti mekɔɛ no ɔka kyerɛ me sɛ ae wɔde aduro fa me nti nsuo guu me nsuo guu me saa mente aseɛ nti meka kyerɛ me maame. Nnipa no sɛ yɛsɛ yɛne no nna bio. Ɛtu kɔtenaa baabi 9 months. Ɛyɛ dɛn na ɔsan de aduro bɛfaa wo? Sɛ meyɛ na ɔka kyerɛ ɔpapa sɛ ae me me ɔbɛsan ne me nsan mmɛda ne nkyɛn na ɔngu so na mese me me mma because ɔka kyerɛ me sɛ ma me ne wo nda ɛyɛ dɛn na masa aba abɛda wo nkyɛn bio ɛnyɛ adwuma ɛna meyɛɛ because saa time no ɔtu kwan ɔkɔyɛ adwuma nti awoɔ kaa me no na mekɔɔ Madonna hɔ na ɔmo se me wo mu na ano abie bae akwadaa no ɛnna yie nti ɔmo rush me de me kɔ hospital, Living Waters, na Krapa. Bahyɛn na mekɔwoeɛ. Ɔmo yɛ me operation na meyɛ manka nkyerɛ no because ɔde ka ka kyerɛ me sɛ ɔpɛ ɔbaa sɛ menim na mekɔwo bɛrima ma na ɔde akwadaa no bɛhwɛ wɔ. Yɛn nyinaa yɛ tie Sompa. Ade ɔba bɛrima dada. Me ne no wɔ no ɔde ne ba panyin so ɔde me kɔ ne kurom nti ne ba panyin bi na ɔde Ofiri he? kyerɛ me. Ɔmo firi Nkensere Gɔɔso side hɔ no. Ɔyɛ Mfantini na ɛne ɛgɔɔ so hɔ no ɛ nti ɔde wo kɔɛ na ɔɔba dada. Ɔde ne ba panyin bɛrima bi na kyerɛ me. Ɛsɛ ne maame no se ɔmpɛ n'anim koraa hwɛ ayi ɔmaame ne wo no 6 months na ɔbɛ maame sister ne bɛto ne twene atɛkyɛ mu ɛwɔ hɔ no nti akwadaa no deɛ onim ne maame akyi nti ɔka na mesɛ deɛ sɛ awɔ ɛnyɛ hwɛ awaleɛ deɛ wobɛsi wotɔ wotɔ ɔdom a na biribi ayɛ yi. Nti wa na wa wo atɔ odom ee wo wa wo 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 ho tɛ wo ɔn yoo kasɛ. Nti mewo yɛ mebaeɛ ɔne n'adamfo no na ɛbaeɛ na mesi ah na wo ba bɛyɛ dɛ wɔ ha na ɔne n'adamfo na mesi sɛ ɔsi mewo bɛrima wabɛgye akwadaa no ahwɛ wo na meka yɛ sɛ ɔngye akwadaa no ahwɛ wo na ɔma no nyi na mmaa na ɔmo ne me wɔ no sɛ nyɛ hwɛ ha yɛ hospital nti mengyae na ɔmo adeɛ kye ɔmo baeɛ na ɔmo kɔɛ nti 2 days na ɔmo baa hɔ na ɔbrɛ me 100 cedis. Yaba Sompa Sompa. Ɔmo noa ne baeɛ na maame nso maa ɛyi doctors foɔ ne sika na ɔmo de sɔɔso na ɔbɛyiyi me yi ɛyi ɛyi mi wie yɛ a yɛkɔ fie sɛdeɛ bɛrima yɛ ma ɔbaa chop money o ho ahoa yi o ne nyinaa ogyae yɛ wafa bi ama biem. Ade. Wafa bi ama biem ebesi saa mmerɛ yɛ akora yɛ nyini yɛ a me maame a na ahwɛ me ara besi saa mmerɛ akora nyini yɛ nso din a wanto akwadaa no din. Wanya sɛn? Bahyɛ ɔkɔ three ɛduro nya ɛba ne wanya 3 years. Ɛno ano no na bla no wɔ yi. Ɔwɔ bisi asoɔ. Na kɔ no wɔ yi ah wokɔ a wɔhu yi ɔte ase ɔse deɛ nti na ɔhwɛ ne ba. De ko ntia. Na wakɔ hɔ. Mama me ne ne di nkɔmmɔ. Ɔse deɛ nti na ɔhwɛ ne ba. Last week sɛ mewɔ hɔ mekɔ me maame soma me ba na mekɔ na me phone ani asɔ na ɔfrɛ me frɛ ne saa de ti na ɔfrɛ me ɔse an ɔde pɛ sɛ ɔde akwadaa no kɔ school ɛwɔ Santa ɛyi ɛfrɛ ne sɛ adeɛ ntɛm na me sɛ ah school. Na ɛhɔ no ɔne hwan na ɛkɔ tena hɔ no wahwɛ Sompa ɔde ne FM. Na wotu akwadaa no fa de na kɔ adeɛ ntɛm mempene adeɛ deɛ woyɛ wɔ sɛ woba mpanimfoɔ bi ama me me ne adwo ase mesi na awo. Ade sɛ wo ne ne ni hɔ bio na wawale anaa ɔne ɔbaa ne te ɛna wo so afa bi. Menya 4 months sɛ mekɔ akɔgye sika atɔ pampers ama akwadaa yi mekɔɛ na Ɔbaa hyɛ dɛm. Ɔne ɔbaa foforɔ. Ɛyɛ mmaa wobɛnya foforɔ san ɛne no akɔda Ɛyɛ nyam. meya nti mefrɛ wɔ maame ɛwɔ akura no ase na meka kyerɛ no sɛ ante afia bakyɛ o adeɛ a pɛ no m'ani ngye ho ɔsɛ de bɛti a mema frɛ maame aka kyerɛ no me mehu kuro hu yɛ na ɔno nipa bi apa n'anum no na mema frɛ ɔmaame. Ee, ɛne apia korɔ no so ɔyɛ apia wɔ ɛdwe so bɛsi ase hɔ. Nti meka kyerɛ maame sɛ ma wo maame na meka yɛ sɛ ne sɛ na ne ba no yɛ dɛ ɛtuti me ba no nti me mentu mɛnom aduro na mama me ba no bi anom na maame ka kyerɛ me sɛ me wo me mehwɛ ne mehwɛ na sɛ mempa akwadaa no a mefa akwadaa no ma akura no ase na me sɛ akura akura no ase deɛ menwu yɛ nko adeɛ. Ɛne adwuma yɛ ɔbɛn. Me ba deɛ ɔnsi ɔnsi. Yɛn nyinaa yɛ tie Sompa. Ɔnsi akura no ase hɔ da sɛ akɔyɛ a chop money. Nti tie sɛ ne korakora sɔleɛ na mede deɛ ɔkeka deɛ mede mehu atiri ho ani wokɔ bɛrima no ɔhu yi ɔwɔ bɛsi ase hɔ a ɔnhwɛ ɔba afa ne kɔ social welfare mode biribiaa na moawura bɛsi TV so. Ei, ɔmo de mo kɔ dan mu so no makɔdeda ne yɛnka ho ante aha woba ni ɛdi aha woba ɔtɔ so sɛn woka akyiri no nti na wabɔ abɔsuo ɛdi akyiri. Na maame wei nya asɛm ɛsɛ ɔbɔ abɔsuo di akyiri. Ɛno ano sɛ ɔmfa no kɔ social welfare. Mpakyɛw mede akɔ. Mpakyɛw de akɔ social welfare, dwo social welfare. Ayi, aso dwo so wɔdwo. Yɛayɛ biribiara yɛkɔ ka sasa kasɛm no. Ma ɔgyae no no, ɔno asa bɛpa akyɛw kotodwe nyina gu fam ɛwɔ mpanimfoɔ anim. Ɛma yɛyɛ biribiara ama yɛgyae dua ma ne kae. Wɔsa wɔsa kɔdaa hɔ. Me papa nom nyinaa firi ɛɛ Kingston hɔ baeɛ bɛpa akyɛw. Ɛma yɛyɛ biribiara. Ɛdi tɔ no wɔhyɛ mprɛnsia ni wanto. Enti ɔkɔ akyɛw no a ɔkɔdaa hɔ no, ɔkɔ na ɔkaa yɛ ara sɛ, Adoma, me mmarima nyinaa pɛ, enti mesrɛ wo, me kɔ a wo maame ne aberewa koraa meda so ware, enti mesrɛ wo, bɔ mmɔden na gyae biribiara na fa kyɛ me na de kɔda hɔ na yɛnhwɛ. Ɔnsan nkɔda hɔ ante wɔ berɛ a ɔnyɛ akwadaa ho adeɛ. Ɛdeɛn nko ara na ɛyɛ a na mo wowɔ wɔ mo mmati kɔ sei? Wɔnyɛɛ ne ho adeɛ nti ɔsɛ ɔkɔɛ no san kɔnye mo yɛ nti ka wobɛyɛ waboa no. Maame ei, maame, nti ka wo ba yi kɔeɛ na ɔsan akɔgye mo yɛ a, ka woaboa no? Woanya bɛɛma no. Amako na no wɔ pateɛ. Ae sɛ woa, wo na ama wo ba no kɔɔɛ. Hello. Apiani. Maahe. Yɛfrɛ me ɔhene ni mewɔ Sompa TV so. Wonim Mercy Frimpong a? Sompa FM. Lady no a wo ne no awo akwadaa abaamuwa fɛfɛɛfɛ no. Wo ba no seesei te ɛyɛ fɛ sɛ woyɛ adwuma still bɛnda yɛde wo abɛtena TV so yɛse wo nhwɛ wo ba wo se wo na apɛ sɛ ɔtete moko kɛkɛ na akɔ tete bie eti wo deɛ mfa wo ho wo mfa no nkɔ school adeɛ no no Apea Kusi Apea. Maame mepaakyɛw mepa mepa mepaakyɛw wo na mepaakyɛw wo number nie. Ah deɛ mebusa wo yi ano wɔte TV so rebɔ ɔkonadu wei na mebusa sɛ Ɛna ɛyɛ mepaakyɛw wo nokorɛ number nie. ae. Asɛm no wɔ social site mɛ send message ama wo mɛkɔ tua sika wɔ hɔ nom ama wo why. Message Mɛma bɛ wo link. sɛn? Meda ase me bye bye. Saa frɛ no. Wɔse. Wose wobɛ sɛnde deɛ message. Ɛwɔ social welfare nti mɛ sɛnde. Mepaakyɛw apia apia nyabotrɛ nyabotrɛ apia apia nyabotrɛ. Social welfare hɔ yɛfrɛ wɔ awokɔ. Wokɔtua ante ante ekura no tum. Wokɔtua sika no wɔ social welfare. Saa maame na adɛn na ɔkɔtua sika no ɔkɔtua na mo si wɔn tua wɔn si 5 months ni ntua da. Ante wɔsi wakɔ ɔfisi hɔ wɔsi na awɔtwe ne ɛnu a wɔn kɔ apia sika bi ɛni hɔ wɔn frɛ wɔ a wɔn fa. Wɔn na frɛ mi ama nka maa mi wofrɛ mi sɛ nka mi nfa. Sɛ nka wofrɛ me nka memfa. Wɔse sosiafoɔ no frɛ wo a womfa. Ah, ɛna ɛna me se sosia bɛka bɛsi ate ti gu so. Eti kɔ ɔmo frɛ me na nka menkɔ a nka ɛsɛ nka nka ɔmo Eti nka ɔmo ma mepaakyɛw Apea this month wode sika no kɔ ne yɛmfrɛ social welfare foɔ no mu sa wo mpaakyɛw. Mepaakyɛw yoo me du a mɛfrɛ na ɔne ɔmo akasa. Eti this month wode sika no kɔ. Ɛna me se me du a mɛfrɛ na ɔne ɔmo akasa ama me why. Yɛne ayɛ wɔn number. Kɛ yɛbusa wo ne yɛafrɛ wɔn sɛ wode kɔ a. Mɛpaakyɛw yi o. Wode sika no kɔɔe this month. Ɛna mese me si ɛwɔ me hɔ no mɛka sɛ me phone sɛ me send ma wo deɛ. Send ma yɛn IBJ kaate no na send. Me kɔ tutu anomaa ho nfa mɛkyerɛ sɛ anomaa bɛn die. Mate. Eti sɛ nipa no ɔse me ntua na sɛ me me sɛ sɛ na sɛ matua me ni problem. Wo deɛ number wei a yɛde afrɛ wo yi send receipt no si so ma yɛ why. Mate, m'ani Seesei bɛgye. a yɛtwɛn wo. Wei ne operation dwaben ɛkɔdi naawɔtwe. Yoo. 28 million yɛbaeɛ wɔ sɛ wɔn akɔ dwaben hɔ akɔ akɔhu nurse foɔ no na wakyɛke sika a yɛgyegye yɛ. Maame wagyegye adɛn bra w'anim kakra. Ada a yɛyɛ no operation no ato ase wɔ emergency 10 million na yɛgye yɛ kɔ ansa na yɛgye akwadaa no awura ɛdɛm akɔ. Meka 45 million yɛdi yɛ nyinaa 45 million na 28 pɛ na mesɛ wɔntua memfa deɛ aka. Wɔwo wɔfa akwadaa yi a akwadaa yi wo yɛ bɛsi nnɛ. Meka 450 million ɛka ma bɔ ɔne ɔne ne maame ho. Ah, sɛ mopa awadeɛ. Ɔfa no a ɔgyegye awadeɛ no so na nti ɔwɔ yi. Ɔwu koraa. Oh. Ɔwu ada dan mu 3 days. Ɛna ɛsɛ waporɔ. Na ɔwu da dan mu. Yɛwoo no bosome mmiɛnsa na ɔwu da dɛm a nso ɔne ne wɔfa no koe bɔ ne wɔfa no dua abetese ho bɔ ne wɔfa no dua. Enti ante ba barima sei a na wayere wo ho ara sɛ wo ba baayewa sei ɔnkɔda nkɔda no na ɛdeɛn ntia? Maame wɔbɛsrɛɛ no nti me sɛ bɛrima deɛ ɔbɛsrɛ Wɔbɛsrɛ no ayɛ ne ho adeɛ wɔde nsa bae ante wei n'animuonyam hyɛ ne sɛn wɔbɛsrɛ no ante wɔde biribi bae na ɛneɛ na n'animuonyam no ɛne wɔ he? Ayo, wɔso ɔsan ne receipt abrɛ me sɛ kyampɔ tew ho na me ma kɔ ho ti mɛtwetwe. Yɛn nyinaa yɛ tie so mpa. Meda ase. Na wɔn kaa sɛ bosome bia nka wɔn akora ne sɛn? Ah, na ne otua. Otua mmiɛnsa, ontua bio. Yo. Wɔadi adi toɔ deɛ ɔyɛ deɛ na ɛkyɛ sɛ ɔbɛto din ante mo a mofa din ma no. Me a me medidi ama no ma ne maame akɔ asɔre. Ɛna ne bo afu sɛ yɛtu din mmienu. Bosome du baako na mebɛpɛ 25 million ma no ma mekɔtɔ lace ne akwantadeɛ de kɔ asɔre. Sɔfo yi aba me fie akasa aka nsɛm saa sɛ obi a ɔnwo da, obi a ɔnwo da, nsɛm bebrebe na. Sɛ obi a ɔnwo da nti deɛ yi. Asɔre no kyɛ, asɔre no. Na ɛno deɛ force. Obi a ɔno ee ɛno deɛ asɔfoɔ no so ɛno so ada ne kadan. Ei, Mr. Champon, nsɛm sisi o. Sɔfo maame meda ase. Eh, in fact, asɛm yi yɛ awerɛhosɛm paa kyerɛ sɛ sɔfo maame, bɛrima panimu a yɛ a wahunu abaayewa wei sei, sɛbe maame yi nso so, menwene no, wɔyɛ panimu. Na wɔse wɔba abɛsrɛ wo ba de no ama no wɔfa ase. Sɔfo maame nka nea ɛyɛ fɛ ne sɛ, wɔbɛsrɛ no deɛ na wayɛ ne ho adeɛ kama na sunsum aba awareɛ no mu. Obi na ɛkaa n'asɛm sɛ, Yɛn fiefoɔ mpanimfoɔ a yɛ wɔn awuwu kɔ nom ne adeade. Bible ɛka ne deɛ deɛ, nanso Asante deɛ yɛnim yie sɛ yɛwɔ yɛn nananom a wɔn awu kɔ baabie, enti wɔn de nsa ne adeade na ɛde bɔ amaneɛ. Enti yɛyɛ wɔn ho adeɛ na sunsum aba awareɛ no mu. Na sɛ kɔ mpena twe basabasa a, obi a yɛ a yɛba abɛsrɛ wo sɛ yɛde wo ma obie, yɛnyɛ wo ho adeɛ na wakɔ akɔda because sɛ wopɛ awoɔ nti. Awoɔ nso ɔnya ayɛ na na aba bɛyɛ wo problem. Maame sɛbe wo mfeɛ akɔ anim kakra, 450 million wei a yɛ a wo se wabɔ wɔ awoɔ baako wei sei ho, ɛdeɛ bɛn nko ara Ɛna ɛsɛ sɛ nka saa sika yi nka da wo ho a, sɛbesɛbe nka aberewa, nka ade bɛyɛ biribi. Aberanteɛ yi, monim ne suban, moankɔhwɛ n'akyi ne wɔfa no kaeɛ no, ɛno ano no, wɔfei nso so na awuo yi. Ɛbɛyɛ Ɔno dɛn? ɔbɛgye ɔgye awadeɛ no. Na ɔgye awadeɛ no, Wawu. wawu. Ɛbɛyɛ dɛn Sompa ɛna wo FM. koraa ɛfɛ sɛ abaayɛ yi, woatumi ama ama bɛrima yi aba abɛtena wo so sɛdeɛ bɛnti? Obi a yɛ a wɔfɛ sɛ ɔyɛ adwuma, nti ɔtumi Ante wo ha pa dan. wadeɛ dodo. Wo saa maame wei wo pa wadeɛ ama bɛrima bɛtena wo fie. Bɛtena wo fie wo sosɔ so wɔma no ntena hɔ sɛne sɛ nti wo san to mani asɛm wɔ sɛ kura gya aka koraa gya na ɛni wo kura gya aka gya aka ɛfa so bɛn paa na wo ne wo bɛn mo nyɛ wɔ saa awadeɛ wɔ sɛ mu ah ebuo bɛn paa ne kasa koraa ɛnyɛ wɔ fɛ duro ne wo ba da ebi kura nya nyɛ nyankopɔn koraa na nka Akwadaa wu wɔ ne yam. Ɛnsan nna nkyɛn. Wɔsan ka sɛ akwadaa no koraa yɛ a wɔawo no koraa no, kyerɛ sɛ ɔno no, wɔde ne ti bɛhwe fam aku no. Na deɛ bɛn ho paa na maame yi, ntoma a wɔama ɔba yi bi, aduane a wɔama no bi, sika a wɔama no bi, yɛfɔw so ansa na wɔde aba. Ɛdeɛ bɛn paa na ahwɛ ho a woka ne ti wura mu a obi a yɛ ahofɛ so a Yɛn wɔsan nyinaa kɔ na yɛ tie so mpa. wɔnkɔte mako. Nka egu yɛ no anka ɛnsɛ nka aka bɔ mu biom because wonyɛ bonini. Wakyɛ koraa sɛ bio wɔbɔ mpae, Nyankopɔn de ne deɛ bɛba. Na mmirikatuo no ɛ? Mmirikatuo yi o, wɔdi Onyankopɔn anim ɛna ɛnnɛ hwɛ nea aba. Social welfare aka koraa wamfi. Na aberanteɛ no yɛnka biribi mfa nkyerɛ no, ɛyɛ nsɛmfo na wodi, mento sɛbi, ɛyɛ nsɛmfo paa. Kyerɛ sɛ wonya fode. Maame no no, ɛyɛ me sɛ bɛma ne fie, baabi a na na Ababaa yi, ɔne nua mmarima nom. Na saa nsɛmfo wɔ sɛ deɛ, na nka obiara nsosɔ so. Yɛreka akyerɛ wo, wopɛ o wompɛ o, akwadaa no, wobɛtwa no by force, wo na ade no aba wiaseɛ. Social welfare fo na mo nam so, wɔn yɛ ne duru baabi fɛn sɛ baabi a, wɔn kɔ baabi ne sɛ bi ɛhɔ nom esɔ kakra na wɔn yɛ ne ho pɛ. Kyerɛ sɛ wɔyɛ kokotako ɛwɔ besia ase hɔ nom. Nanso wanto bo ase nanso ɔnhyɛ mu ɛna ɛnɛ wɔdidi wɔ. Sɔfo maame, akora yi deɛ ɛnyɛ adeɛ a aberanteɛ no bɛhwɛ no yie biara. Nti wo ɛnɛ wawo awie, woanyi ɛfrɛ sɛ wo ho akyene. Pɛ adwuma yɛ na fa boa na wo ba no wɔnkɔ sukuu wɔ besɛ so ɔno. Ɛma no bɛfa no mfa no nkɔ akura bi ase. Sɔfo maame meda ase. My lady, meda ase pii Nyame nhyira wo biom. My lady, kyerɛ sɛ ɛyɛ me nwanwa wei ɛde ade a sɛ wo ne ɔbaa bɛtena ɛbɛ wo na my lady menka bi ɛna nka mebɛka akyerɛ ni menka biribi nkyerɛ me maame yi hwɛ ɛɛ my lady tete hɔ a yɛn nyinaa yɛwɔ akura ase ansa na yɛbɛba no sɛ maame bi ne papa bi wɔn ho sɛ wɔn ba aso awade a ma menka nokorɛ nkyerɛ me maame sɛ onim saa adeɛ no deɛ a meka akyerɛ ne nnɛ So wɔn nso mma aso awade a? My lady, awofoɔ no na ne wɔn te akuraase hɔ, wɔn na nim barima papa, ɛna nim ɔbaa papa. Nti sɛ maame no ahu sɛ ne ba barima no aso a, ɔde wɔn tumi kɔ maame asomasi fie sɛ mahu mo ba baa no sɛdeɛ ne su ne ne ban te, me ba no aso awadeɛ nti mpɛ sɛ mbɛsrɛ no awadeɛ de ma no. My lady, saa wɔbɛsrɛ, nyɛ sɛ wɔbɛsrɛ no sɛ wɔnkɔdi no ansa o. Ɔbɛsrɛ no ayɛ ne ho adeɛ de no ama no ɔne no akɔtena. Wei ankɔba saa. Wɔn sɛ wodi mfie wɔnyini wɔnyini nti ɛneɛ wɔwo baako koraa na sɛ me my lady meka no koraa kyerɛ me maame yi so ɔwo baako koraa na wanya kunu koraa ɛyɛ nso ɔde akwadaa ba wiase ɛyɛ saa adwene no ɛwɔ maame tirim ɔntumi nka sɛ nte saa nso wahu sɛ ne ba no nyini nti sɛ onya baako na sɛ bɛrima koraa anware no na sɛ ne ba nenam hɔ nom a wahu sɛ mewɔ nana ɛno nso deɛ maame woammoa wo ba yi nokorɛ na meka kyerɛ wo wo ba yi wogyina w'akyi woammoa no korakorakorakora Sɛ akwadaa yi kɔeɛ na ɔkɔwuiɛ anka wo na waku no. Ɛkaa wo bu aberanteɛ no ahunu sɛ wo mmom na na wopɛ awadeɛ nti na wɔmfii wo ba no. Meka no koraa kyerɛ wo nnɛ. Wɔtu bɛtena wo fie nti no. So wahu? So wɔnim sɛ wo mmom ana w'ani abere awadeɛ nti nya adeɛ ma ahwɛ no korɔ maame bɛhwɛ no. Ɔhu baabi ade akwadaa yi akɔduru. Na yɛsrɛ Nyame sɛ akwadaa no ho sene no ɔmpɛ biribi nyɛ. Na ɛmoa no. My lady, ɔn sɛ nansa yi mu apeafoɔ no bi din gye ntrɛha dodo. Saa kwa apea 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 no, ɛgye ntrɛha wɔ saa yafidie yi so dodo. Dodoɔ no ara nso yɛ wɔn mu a wɔn wo wɔn mpɛ sɛ wɔn bɛhwɛ wɔn mma. My lady, asɛm a yɛ me ne wɔn kɛn yɛdi ka atɛn, my lady hwɛ, apea ne su bi a wɔda no adi kurom hɔ no, woanhwɛ a wo nua ba ne abɛbɛ yi a, wote hɔ a na ade biribi akɔbɔ no. Wɔn fie afikyire mɛgya na awoɔ dodo maa megyae. Wɔn fie afikyire pɛɛ na wɔn te no, ɛhɔ na ɔne ne gang tumi bɔ dwa we nsa. Tena ase na wɔn we nsa daa n'akyi. Ohu ne ba yi kura mpo ama lady wɔnkɔhwɛ n'anim. Na sɛbi saa na saa na yɛne ɔbaa awo a yɛyɛ no. Apia te kurom hɔ kyɛ sɛ wɔn nipa biara sɛ asɛm a aba no yɛde dwaato akɔsi obi so na ɔnka bi na asomdwie mmra. Apia mpɛ saa adeɛ no. Wayɛ n'adwene sɛ hwɛ ara na ɔmpɛ sɛ ɔbɛhwɛ akora yi. Maame ne ne ba yi bɛyɛ my lady operation ne awoɔ mu operation, akora ne hernia operation. Kyerɛ sɛ apea no nneɛma bi a ɔyɛ no kyerɛ sɛ ɔmpɛ ba. Na ɔmpɛ ba nso deɛ ɔnhwɛ ba. Apea no ɔfiri kuro no mu. Ɔfiri gye so bɛsi ase hɔ. Abi yɛ sɛ ɔmo yɛ mfantefoɔ ɔmo na te ɔmo te kansi ɔne ne nuanom nyinaa bɛ gu hɔ onua mmarima num mmarima nsia obi a wɔn afɛfa nkorɔfoɔ saa obiara ni ɔto wɔn to wɔn din wɔn nhwɛ nkɔlaa de saa. Na ne nyinaa nte na wonim. Ao. Ɛna ɔmo bɛtena baa hɔ. Ɛbɛwe nsa. Ɛnhwɛ ne ba. Ɛɛ nkwadaa yi kaliko na ɔde akuta akwadaa yi na ɔtɔ wei akwadaa yi so akwadaa yi tumi su saa so ɔne no bɛkɔ ɔfi sɛ wɔhu no paa kane na ɔni no te sɛ yɛ a ɔnyini deɛ wɔhu no. Yo, Abraham Paka sɛ. My lady, hɛ, saa mmarima bi te sei no, wɔn nam so a sɛbe sɛbe nsɛmfo ne nsɛm sɛ wɔn si de mmaa etu wɔn ho no, ɛna ma wo six, ma wo eight, ɛna me me ba baako firi ha me, my lady, apia yɛ ma ne nte aseɛ. Nsɛm a ɔkeka no, my lady, nokorɛ biara nni asɛm a ɔka no mu. Sɛ makɔ akɔtua sika sei, makɔtua sika sei, my lady, yɛbɛbɔ mmɔden sɛ yɛbɛkɔ ɛhɔnom, social welfare hɔ, na sika koro kɔtua to hɔ no, yɛn nyinaa yɛakɔhunu mu. Ɔntumi ntena Dwoso Besia ase. Dwoso Besia asofoɔ a motie, monka nkyerɛ Apea sɛ wawo, wawo na ɔmpɛ sɛ ɔbɛhwɛ no. Kuro mu hɔ no, my lady, yɛ na kuro nketewa, mennim mmarima no bi patapaa ne kyɛ sɛ akɛsesɛm ne dwɛɛ. Kyerɛ sɛ yɛnka n'asɛm. Tumi bɛtena w'ase mpoma akyi ɛbɛnom nsa wɔ abere a wonhwɛ wo ba akora a ɔkɔ 3 years. Malady, na me deɛ meya ne sɛ ɔfa no a ɔdi anim sɛ. Nka yɛmɛ ɔnware abɛbɛɛ ama no wɔfa asɛm ɔfa awu kɔ na apia nka ɛnsɛ sɛ ogu wɔ fasaman anim ase wowɔ fa awu kɔ nsɛ sɛ ka ogu n'anim ase ɛnam asetena fo ɛne nsɛm hunu a wode te kurom hɔ nti ɔmu ɔmu tie nka nkyerɛ apia no sɛ saa suban no ɔda n'adi ɛwɔ kurom hɔ no so ɔfiri sɛ ɛnoa no na ɛnyɛ noa no no mmara no wɔ baabi mmara no wɔ baabi na maale di yɛ ne duru baabi a social welfare menim sɛ deɛ nsɛm no sɛdeɛ ɔmu si ka ne fa Appiah betumi akeka nsɛm wɔ TV sɛ okotua toɔ wɔ abere a wɔntua A toɔ. wɔnkotua. Na ɛne adwuma no a Na mote mo adwuma a agye a mote moyɛ no no, ɛne sɛn? moyɛ no sɛn? Bosome no mu yi. My lady. Na abira mpa, brane nso yɛmmɔ no bɛdɛ, wɔbɛyɛ no dɛn? My lady, ɛno no, brane no yɛmmɔ no bɛdɛ, my lady. Ɛno nti na yɛasi pri, ayi, hɔ, prison dan no. My lady, saa nsɛm wei nyinaa yɛde nnipa tom wɔn o. Sɛ maame na ɛsɛ wɔn de kɔ court. So wahu? Sɛ ɔse wo hwɛ wo ba ne yɛaka ho ntia, social welfare foɔ ɛbɛ prepare mfa nkɔ court. Yɛtwa sika ma ɔntumi ntua, kɔ dam. Sɛbi na yɛhunu sɛ akwadaa no ɔnni papa na maame no ɛbɔ ne bra ahwɛ ne ba a, wabɔ bra ahwɛ ne ba. Adeɛ a Appiah te hɔ yɛ no maa no di. Ɛnsɛ mfata. Yɛ wo ne ne kasa koraa hwɛ sɛdeɛ ɔsi kasa. Sɛ mɛtwa asɛnde o, ɛna mɛyɛ sei. Wakɔtua, an mɛtua, ma lady. So watua nti ka kati sɛ ɔsi kasa nkɔ nkasa an mɛtua. Sɛ mɛtwa de asɛnde o. Saa bosome num yɛ a wompɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔtua no, akwadaa no wadi deɛ yi. Aberɛ mpo ɔntuae. Ɔntuae. Nyaboterɛ. Maame receipt yɛn fa nyɛ hwee frɛ ne yɛbɛ frɛ. Na yɛpɛ sɛ yɛhunu sɛ ɔhwɛ akwadaa no wowo deɛ sese ɔne wo ni asɛm biara. My lady meka kyerɛ me maame wɔ office hɔ sɛ akwadaa no bɛdi nti ɔwɔ nya akyire die. Nkɔ bisa apia biribiara so wɔn kɔtɔ mpaboa anaasɛ ayi mmra yɛmfa nto akwadaa no din. Edin no a de ama no no fɛɛ no a wosi din no de sɛn? Nyansaboa kwa nyame ɔsɛe ɔsɛe nyansaboa kwa. Hɛ, my lady, ɛnyɛ ɛnyɛ nkwadaa di o, ɛnyɛ nkwadaa di nyansaboa kwa ɔsɛe. Ɛno maame ɛno wode ne to hwan? Wɔakyerɛ wo nyansaboa kwa nyame ne deɛ akwadaa no sɛdeɛ ɔsi teɛ no nyansa ekuta akwadaa no mehu bi da. Akwadaa yi. Ah ɛno nti maame fɛ no nyansaboa kwa no. Ah. Ne kunu ne kunu si de ɔsɛe ya. Wode aka ho. Nti wo ne sɛ na wankɔ asɔre no bi. Me. Aha me mankɔ. Ah wogya no kwa. Nyansaboa kwa ɔsɛe nyame. Ɔsɛ. Na ne na wo nyansaboa kwa yɛ firi ma awura. Wo na ato di wo na atɔ wo lazy de kɔ asɔre. Wo maame na ato lazy ne mpaboa ne akwa na yi. Ɛna ɔse ne ba ne de nyansaboa kɔ ɔsɛe. Wo so so ɔde yi ma no ɔsɛe ɛho ahoa. Ɔde nyansaboa kɔ ɔsɛe. Ma lady. Mo mo kɔ nkɔ bisa akakyi ne bɛdi Awo, nto bia. twa so ae. Nkɔ bisa. Na yɛ. Akwadaa sei no, wɔde nhyira na ɛba. Wɔde nhyira na ɛba fie. Na mo wei no, wa, me, momfa nso abɔ dam. Sompa FM. Yɛne no bɛkasa, ne mmerɛ mu no yɛaba hɔ abɛbisa sɛ ɔtua toɔ a. So ɔntua a, my lady, akwadaa no deɛ ɛwɔ sɛ ɔtua biribi ma no. Na maame, ɛkwan a wofaa so a wobɔ Nana, abɔsoɔ. adwuma no na ɔnyɛ, ɔnya bi nyɛ anaa? Wɔyɛ adwuma paa, bosome mmienu, ɔtumi kɔgye bosome mmienu kɔyɛ adwuma na waba. Na sɛ ɔsɛ bosome mmienu mu no, yɛntua ne ka da. Ne n'awofoɔ, wɔde atɔ na apam kyɛw saa, nka mede baeɛ ka kyɛ o. Yɛatɔ na ɔkɔ kyɛw saa, ɔbaa no kɔpa kyɛw, ɔbaa no kɔpa kyɛw, ɔbaa no kɔpa kyɛw sɛ ɔde ba ma me, mede bɛba. Mesrɛ mo, mede bɛba, mɛbɛtɔ akwadaa no din. Ɔne ɔbaa nso na ɛte. Ɔne ɔbaa no te, ɔnya, ɔwo yɛ bosome ɔne ɔbaa tena yɛ 6 months. Ɔbaa no nso awo. Ɔbaa no kɔɛ, daabi ne mma, ɔde ne mma mmienu aba. Na ɔbaa no kɔɛ, bɛɛ bosome mmiɛnsa na ɔbaa no asan ba bio, ɔno nso de mma mmienu, ɔno nso kuta nkwadaa mmienu na ɔde wɔn aba. Na sɛ obi a ɔbɛba bi akɔda, my lady hɛ, Kɔnya turuba. My lady, ma me nka asɛm yi nkyerɛ Apea, na Apea mfa nsua nyansa. Oh, maame twɛn twɛn. My lady hwɛ, ebeduru baabi no, na Apea rekyini hwehwɛ maame yi, na wɔnhu no. O, nim, maame no firi kurom ha nso na wɔnhu abɛbaa yi, na ɔde dwato abere wɔn. My lady, sɛ Apea tumi tena besia ase hɔ, ɛte maame mfikyire, ɛtumi yi sika kɔtɔ nsa, ɛbɛtena hɔ nom, na ɔso wɔnhwɛ no ba, my lady, wɔnhwɛ ne biribi ekura no bi abɛfiri ne nsa. Efisɛ me maame nnɛ ɔresu wɔ ha o. Ɛna na ɔbaa ɔfisi no ɔresu o. Ɔresu nyina wo din na ɔbɔ. Abɛbaa yi baa ɔfisi no ɔresu. Sɛdeɛ wɔn si de ɔdɔ hyiaa wo ɛne akoma Maa wo pa. baabi tenaeɛ. Ɛmaa baabi tena Maa wo w'abra. aduane diiɛ. Ɛdii w'advance awu. Sesa wo nneɛma bɛtena fie hɔ. My lady, na nnɛ wode bɔne wei atua wɔn ka a, baabi a wɔbɛgyina nisuo koraa sɔ fam a, Appiah mfa nhyɛ ntirim sɛ n'abrabɔ no ɔreyɛ awie. Maame twɛn twɛn twɛn. Woanya ano amena adi awie. Wobɛsu TV so a, ɛno deɛ na abɛnya afiri mu. Ma yɛnka asɛm no ɛda hɔ no. My lady, enti Appiah nhwɛ ne yie. Wɔn a wɔtie Joseph Siase, wɔn nka nkyerɛ Appiah sɛ. Steve Bender. Steve Bender, Appiah, wɔn mmɔ no amaneɛ sɛ ɛkwan a wafa, wɔde akwadaa no afa so no. Nyame ne no obi ka. Nyankopɔn ne no obi ka. Na nka pɛ asɛm papa bi mfiri w'anom na ka kyerɛ maame ne ne ba. Ebi nni hɔ. Brɛ maame ne akwadaa yi hɔ. Ɛɛ maame wadaroma sese na sɛ adwuma mu nya nti mesrɛ wo menya bi a mɛba na mabɛhwɛ me ba yi awadeɛ ndeɛ menim sɛ nni hɔ na akɔdaa no deɛ masɛdeɛ sɛ meyɔ no ma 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 lady maame yi sɛbi ɔyɛ gyimifoɔ maame atumi abɔ bosea ame ayɛ wo yere operation aberɛ a ɔkɔ wo wabɔ bosea yɛkɔ ne hania operation aberɛ a ɔkɔ wo maame ɛku adwua na ɛbɔ akora ha mu nyɛ ɛtwo ketewa maame akɔ akɔhwɛ ame ayi afiri hɔ nti maame me me de adesrɛdeɛ na atu w'anim Wobɛn ne ho asene. Gyaa pia nsɛmhunu ne nsɛmfo a wɔte bese dwesua so wɔ di no. Pɛ bosea no bi ma aba no na ɔmfa nyɛ adwuma. Na ne deɛ nkakra nkakra no a ɛwɔ sɛ ɔtua de ma akwadaa no deɛ, yɛbɛhwɛ sɛ ɔbɛtua de ama akwadaa no na akwadaa no ho atɔ no. Enti pɛ bosea no bi fa ma wo ba no ɔmfa nyɛ adwuma. Maame, wo nso so tua m'anim na tie asɛm a yɛreka no yie. Pɛ bosea no bi, wo maame pɛ bi na yɛ adwuma. Yi w'ani, ɛno na wogye na nyɛ mmoa no maame wo nso wogye. Na wo kun asɛm yi bɔ ɔno nso waka deɛn na ɛwɔ ho? Sompa FM. Ɛho nhia. Wafa ne ho adi. Nti nkurɔfoɔ no wɔ ha na wɔsɛ wɔnni bi, wɔkɔ adwuma ba. Na adwoa sɛ na wɔnya pampers mmɔ akwadaa no, wɔda akwadaa no seat nan so sei. Bɛsɛ sɛ mma akwadaa no so wɔ police station. Adwuma de kɔdi police station wɔyɛ ma nti nipa no sɛ bɛfa me ne akwadaa wei mmra. Mese menkɔ. Ɛna nkurɔfoɔ kan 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 ne yɛkɔ yɛ a yɛkɔtwa yɛn ho hyiaeɛ. Ma wɔn de di wɔ police station wɔnyɛ sɛ ketewa. Ansa na yɛsa polisifoɔ no kɔ wɔ polisifoɔ no kɔ wɔ wɔkɔtie ne nsɛm a Ɛda ma ɔdwe hɔ nyinaa. Eti kɛ sɛ wɔn wɔn ma kyɛ sɛ ma yɛ fɛ lafo koraa medwe ho koraa mente aseɛ. Wanya ade. Ɔyɛ fɛ da. Ma lady ɛɛ ape ama maame nsa asi fam o. Maame no de ɔdɔ paa na esi akrakye no kwan. But ape amoa maame yi ɛne ne ba. Yɛnyɛ nsɔre a bishop why. Apempa deɛ fie ne hɔ. Ɔse deɛ ekura wo biara. Fa bra hɔ na abɛnya bi atɔ. Yɛwɔ Astam room. Ɛyɛ gold ne silver wobɛnya bi atɔ. Royal foam foɔ sɛ ɔmo yɛ promotion. Yɛnkɔ nkɔ gye bi. Deɛ ɔbɛgye bia 50%. Ɔbɛte afiri so. Eti bowura wɔn show room no nyinaa mu. Wobɛnya biako. APA Herbal Centre. Dɔkota yi wɔyɛ adeɛ sɛ. Ɔsɔfoɔ 3 days. Ɔni deɛ. W'ani nhu adeɛ. Ɔbɛma wahu adeɛ. Adeɛ wɔ akyire a ɛba saa. Ɔbɛwae biribi afiri Sɛ ɛyɛ so. stroke, Ɛbɛkɔ. prostrate, Ne nyinaa bɛfiri hypertension hɔ. ne mogyaborosoɔ. Ɛbɛkɔ. Yɛwɔ Kwadaso Dwenase. Ɛhɔ na yɛbutuo. Dɔmaa Ahenkuro, ɛhɔ nso yɛwɔ hɔ. Yɛkɔ sisi ɛ. 0541 565 199. Mepaakyɛw Kojak Pharma. Ee yɛkɔ akɔgye bi. Procold. Yɛkɔgye bi. Nwini mu sɔ nsuo. Ɛyɛ tete aduro. Awɔ dew. Yɛkɔgye bi. Afeɛfeɛ. Awɔ abebɛɛbɛ yi. Ɔde Kojak charcoal toothpaste. Ɛbɛma wo se ayɛ Apɔsɛ fitaa. agyabidie. Na ayiyi wo se ase. Ɛna yɛde ahyɛ mu. Ama no ayɛ kama. Mepaakyɛw deɛ yɛde fluoride wɔ mu. Ne nyinaa ayɛ kama. Afei sensitive deɛ nso wɔ hɔ. Yɛnkɔ nkɔgye ɛno nso bi. 0531 069 945. Midimafo sɛ w'ani amma wo a. Doctor Tan da so. Ɔgye ne ho die nti. Ɔbɛtwa berɛ ato wo yadeɛ so. Ɛgye so ɔwɔ ɛyɛ Abuakwa Agogo. Yɛkɔ sesiei. Ɔso ama ɔyɛ adeɛ so a. Na ɛkyerɛ sɛ wo nsa. Frɛ doctor 0500 727 215. Dawood. Dɔkota yi wɔyɛ adeɛ sɛ. Wonom 360 no. Na deɛ wɔntumi antini twitwi. Yadeɛ a wɔntumi nsa. Ɛyɛ gyimi. Kwata. Adwaman. Anifira. Ɛno deɛ wɔn nsa ne Deɛ aka korɔno. nyina da. Ɔtu aseɛ. 0241 244 012. Pepsodent Charcoal and Pepsodent Herbal Toothpaste. Yɛkɔ akɔgye bi Ɛyɛ sɛ Unilever. ɛyɛ kama. Ɔse ɛboa wo. Ɛbɛyɛ wo se Ɛma wo se dendenden. akyi yɛ nam no akyi yɛ den. Na ayiyi aseɛ nyinaa. Ɛboa wo paa siesie wo se. Ɛma no yɛ kama. Pepsodent yɛnim no firi tete. Ɛnyɛ nnɛ. Yɛwɔ lemon, mint ɛna zinc. Yɛnkɔ nkɔgye bi. Yɛwɔ fluoride. Ɛyɛ kama. Siesie nipadua. Yɛwɔ green tea. Yɛkɔgye bi Ɛne sɛsiɛ. herbal extracts. Ɛyɛ kama. Ɛboa siesie wo se Ɛma ɛma wo wo se se no yɛ yɛ kama. hwehwehwehwehwam. Lawson. Delay my capsules. Yɛde Lawson Law Care. Papa yi. Lawson Herbal Mixture. Owuo nnuro sɛ. Lawson Delay Man. Yɛkɔ akɔgye bi mɛma. Nnipa nyinaa baabi a ɛto no aduro to aduro. Ɛtu aduro biara. Wo nsa bɛka bi. Wobɛnya bi atɔ. 0242133577 Diamond Scientific Research and Alternative Medicine yɛde Donic. Yɛkɔ akɔgye bi. Male Vitality. Yɛkɔgye bi sɛsi yɛ. Mmarima gyina wɔn nan so. Ɛbɛma wɔagyina mu awɔ yi mu. Wɔayɛ kyerɛn. Ɛyɛ 0246727677. Pepsodent Cavity Fighter. Yɛnkɔ nkɔgye bi mmra. Wo se femfem o. Ɛbɛma wo se ayɛ kama. Wonom nsuo nwunu a. Wonom afee. Wonom nsuo hye a. Na ɛfemfem wo a. Na ɛfemfem wo a. Wode twitwi wo se a. Ɛyɛ Pepsodent Cavity Fighter. Ne nyinaa bɛfiri hɔ. Na watumi Ama no ayɛ kama. anom nsuo nwunu anom nsuo hyeɛ. Ama wo ho atɔ Na wo wo. ho so atumi atɔ. tɔw. Ɛdo twumwaa. Maame yi ɔyɛ adeɛ sɛ. Anidane. Ɔba yakyɛ. Ayɛmutim. Owo nnuro. Brayɛ mu haw. Kɔ na ɔnhwɛ wo. Do twumwaa malamis. Ɛbɛtu malaria ne typhoid. Do twumwaa tonic. Ɛbɛma wo bɛhyehyɛ. Mankapo. Bɛma wo bɛgyina mu. OCP Ghana. Akuafoɔ a emu nyinaa monsɔre Mo a ɛ. modua atosodeɛ. Nsuo totɔ. Nneɛma ntɛtɛ wɔ ho. Yɛdua. OCP Na 15 aso 15 15. dɔsɔɔ. OCP 10 20 Yɛnkɔ 10. nkɔgye bi. Baabi a yɛtɔn agrochemical nneɛma Wobɛnya nyinaa. bi atɔ. 0555 909 Yɛn nyinaa yɛretie 437. Sompa. Yaa yɛnyɛ birthday no nka ho. Birthday. Yaa Grace nti yɛn ka birthday. Abrampa yɛ yi baako ma kɔlaa no. Biscuit no na kɔlaa no no wɔ nsuo pɛ bi awe. Yaa Grace yɛnyɛ birthday no firi hɔ. Jennifer Konadu, Victory Charismatic Church, Pataase, ɛfiri Owura Gideon hɔ. Ɔsɛ ɛna wodi wa wo dɛ, ɔsɛ ɔsoro nhyira de ma wo. Deɛ aka no ɛ? IBJ, eti ante yɛbɛyɛ yɛbɛkɔ so ade korɔ no ɔnsɛnde ma ɔnsɛnde ma ɔboa ɔboa wɔnkɔtua ti ante wo deɛ yɛbɛkɔ so afrɛ no wae na Wo ba no na ɔ. Ah, producer bɛgye afrɛ. 0554 931 931 0548 931 931. Yɛbɛfrɛ no. Yɛbɛgye no. Abrampa mo nye namba no. Ɛna ano yɛ nua ba a ɔbaa program so yɛbaa ama nyaako. Ae, ɔne bɛrima bi awɔ ɔpɛ sɛ ɔkɔsua adwuma. Yɛ papa baako America. Ɛyɛ yɛ papa ɔhene Amoako. Wasɛnde no 2005 sɛ yɛmfa no kɔto adwuma mu. Nti Abrampa Adwoada moma Nyarko mmra wae na wɔmmra mmɛgye. Ah, yɛse maame bi sɛ ɔbɛkyerɛ no adwuma no wɔ Breman ama no baabi atena. Nti ɛbɛboa. Nti Adwoada moma Nyarko mmra. Mm. Hello. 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 Hello, ɔhene ni. Yadwo. Sompa FM. Ah, ɔhene ni, wo nua bɛrima Pizarro nie, mede waduro kenkɛn so. Yɛnti o Pizarro. Ah, ɔhene ni, saa bere woba Golden Touch Barbering Shop a, eh, mpanyimfoɔ abɔ ahyia yɛ a mohwɛ Sompa nkɔmmɔ dendeenden. Na ɔhene ni, eh, mekɔ m'asɛm so no, mɛbɔ, mɛdi kan abɔ wo ne w'abadwafoɔ aba so, sane sɛ adwuma a moyɛ no so, ne so ani nso, Tweaduampɔ Nyankopɔn nkɔ so nhyira mo. Na ɔhene ni, me nua bɛrima yi a yɛ a yɛde no aba yi, Yɛ a ɛnnɛ woawo ba, nka nsa bi mprɛ aduasa, nka ɛnsɛ sɛ obi ka kyerɛ wo sɛ hwɛ wo ba. Esiane sɛ nnɛ ɛba abɛyɛ kookoo, ankane na na anka yɛn nananom na anka kookoo yɛdua, yɛyɛ afuo to hɔ. Ɛnnɛ abɛyɛ ba, nti wowɔ sika, w'ahoɔden, biribiara wode hyɛ wo ba mu a, daakye bi wo nso wobɛtwa so aba. Enti nka ɛnsɛ sɛ nka yɛde wo ba ha na nka yɛbɛka kyerɛ wo sɛ bɛhwɛ wo ba. Yɛsrɛ no, na dawuro ma abɔfra no, ɔno na ɛde no baeɛ. Na me maame no nso, meka bi akyerɛ me nana, me nana panin no, meka bi akyerɛ no sɛ ɛduru baabi a, ɛyɛ mfɔɔso ɔbaa sɛ ɔnkɔ awadeɛ. Ɔho, ɛbɛduru baabi koraa no, bɛrima yɛ na nnɛ wabɛyi wo mu yi o. Eti nka ne ba yi, sɛ osii so na bi koraa na ɔyɛ mempɛ mempɛ. Yɛn nyinaa Eti ɛmaa ne yɛretie mfie kɔ n'anim. Sompa. Eti ɛsene anuanom ma ɛduru baabi a, bi ba a na wahwɛ. Esiane sɛ mmaa, wo mfie rekɔ w'anim a, wopɛ kunu a wobɛbrɛ. Eduru baabi a, yɛnhwɛ biribi yie na ɛmmoa yɛn. Ɔhene ne Pizarro nkenkan so Mackerel. Yɛda ase Pizarro. Hello. Two and one. Hello. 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 Ẹja mpakyɛw yɛn ti o. Eh, maame, me deɛ eh, abayɛ yɛ asɛm yi na mpɛ sɛ meka kakra. Mm. Na mesrɛ bɛrima no apeɛ wo sɛ ho ano. Maame, ɛbɛyɛ anka monkɔ hɔ na mo ne no. Boy. Kusi Apea ɛte dwe so besi ase ayɛ ne ho ɛtwɔmpeata opoo man. Hello. Hello maame. Maame na nso. Maa adwa papa bi ɔba pa. Good afternoon. Afternoon. Pàṣẹ máa ho yɛ de. Awurade adum. Yɛbɛ nyame ase na mbɔ ɔno wabɛdwa so aba so. Na kakra a meka akyerɛ barima yi a yɛde no aba hɔ no sɛ, sɛbisɛbi o, woawo ba aba wiase, nti wopɛ sɛ hwan na ɛnka nkyerɛ wo sɛ hwɛ ba no, wo ho nso yɛ, wopɛ bi ɛkyerɛ ayɛ dɛn? Sɛbisɛbi o, wopɛ bi taa ayɛ dɛn? Wo ho nso yɛ, obi asoma wo sɛ fa ba bra wiase. Ɛɛ na wawo ba na wopɛ sɛ obi na ɛmɛka nkyerɛ wo sɛ hwɛ wo ba na wotwe wo feelings feelings na wonom nufoɔ ma wo ho ba wiiwii na wofi sɛ ɔhene ni na ɛbɛhwɛ ɔba ma wo anaasɛ wofi sɛ hwan na ɛbɛhwɛ ɔba ma no nsɛm ha. Yɛda ase. Hello. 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 Ẹja yẹn ti o. Hello. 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 Yes. Pacho wa Good fere. afternoon. Afternoon. Good afternoon. Afternoon. Fakyɛ sɛ nyinaa mepɛ sɛ firi ɔfɛ gyama. Yɛntie wɛ. Fakyɛ ɛɛ mesɛ mo ba ɛɛ. Hello. Hello. Abigye mfɛnsi line.